Mepamokyɛw, me wɔfa Charles, na mete Maakro, opposite police house, Agya Peter side hɔ. Na mete store bi anim, yɛfrɛ Easter Monica, Easter Monica store anim na meteɛ. Ɛhɔ na metena, ɛdu a mefiri adwuma ba anaasɛ mekɔ baabi aba, ɛhɔ na mɛtena agye mframa kakra ansa na makɔda. Nti ɛhɔ no na mede huu Agya Charles. Ɛhɔ na mede huu Agya Charles na na mpaboa adwuma, mekɔsua mpaboa adwuma. Abrabɔ no mu yɛ style ma me kakra. Bɛyɛ nnansa yi ara na mekaa sɛ ɛdeɛ a, mesrɛ no sɛ ɛdeɛ a, ɔmfa me na me ne no nkɔ de yɛmdi meet kakra. Ɛna mede too n'anim. Mekae koraa ɛkyɛɛ kakra ansa na ɔrema me akɔ. Nti no, ɛkasa no mefa no sɛ bɛ yaw yawada ɛba yi ɛne 2 weeks, yawada ɛba ne 2 weeks. Ɛna mede too w'ani na wokaa sɛ yɛnkɔ, ɛna yɛkɔ yɛkɔyɛ adwuma. Kasa mu yɛkɔyɛ adwuma no, wobɔ me amaneɛ sɛ ntɛm hɔ no, sɛ obi ka biribi sɛ firi sɛ me ne wɔn ɛbɛnanteɛ no, sɛ obi ka ne ho asɛm na sɛ obi ka biribi kyerɛ me a, ma mentie. Na ntɛm hɔfoɔ no, wɔn nyɛ, wɔn kasa, wɔn nyɛ. Two, ma menwia no, ma memmɔ musuo nso ma ma menwia no. Na ɔka me sɛ mate, akɔ bɛseɛ makɔ entie, ma mentie. Watem ase. Mpakyaa no. Na afei no, meti adwuma no a mokɔɛ no, menwia no. Ma menwia no. Ɔkyerɛ n'akyiwadeɛ. Deɛ ɔka kyerɛ me no, ɛna na meka kyerɛ no, o mate, me na makɔ ahokyerɛ mu, mɛtena fie menya aduane nni deɛ, meyɛ nkɔyɛ alaala aberanteɛ agya, menya bɛyɛ 10 cedi bi de atɔ aduane adi. Na me so yo, mɛte, mɛkɔ. Nti wukuada yɛtra ase yɛbɛkɔ na kaa no ɛnyɛ yie, nti fitani baa ho ɛma yɛkɔyɛɛ yɛ anyɛ yie. Na yɛawada anɔpa yɛtra ase yɛkɔ na tae no baako wɔ fam, ɛna yɛkɔɔ organizer hɔ, ɛna so wokɔtɔ wode wuram kɔ na akɔpɛ tae no bi ɛka ho, ɛna woyɛ na mo kyɛnyi tae no ma yɛyɛ biribiara. Ɛna yɛkɔɔyɛ wokɔtɔɔ fuel, yɛkɔɔyɛ a na wokɔtɔɔ fuel new asɔredan ho, Belɛman asɔredan ho, kɔtɔɔ fuel gu mu na yɛkɔɔ Afrantwo ahomakye no, ɛna yɛkɔ load bɛsene kɔɔ Keetia. Nti yɛyɛ da no yɛyɛ adwuma, nti ɛda no yɛ yɛyɛ adwuma no, yɛntuma yɛawɔ da, yɛntuma nhyɛ da nkɔ ntɛm saa. Wɔkyerɛ ɔka sɛsi ada bi a wobɛyɛ ama no ɛkyerɛ no? Mepakyɛw, daabi. Wɔka sika a mopɔn wɔde bɛma wo ɛkyerɛ wo? Mepakyɛw, daabi. Nti da no yɛnkɔ ntɛm, yɛbaeɛ no menya, yɛkɔ baeɛ no yɛbɛnya, menya 3.6, ɛna yɛkɔ fie no sɛ adwuma no kaa no wɔbɔ ho ka, nti menye wei na memfa 20 mfa ntɔ aduane nyina, kyena ne yɛbɛ start adwuma ankasa. Na mɔde 20 no ma me so mate, medaa no ase. Ɛna ade kyeeɛ ahomakye na ɔbusa me sɛ tam bɛyɛ koraa na ɛba nam sɛ yɛbɛsɔ ɛbɛbɔ ahomakye 4 o'clock, 4 koraa bɔɔyɛ a, na ɔno ankasa mu mepatwo wɔfrɛ me. Yɛn nyinaa te mantam baako, elia ba mu ntwe mfa sɛ wɔɔ koraa na ɛhyɛ yɛn ntam. Ɛna mesɔre mbaa ne yɛkɔɔyɛ, mebaeɛ nyame no nkura ne yɛsɔre ne yɛkɔ adwuma. Yɛkɔyɛ adwuma naa mu no, ti ɛbɔ bɛɛ 8, 9:30 ne yɛpɔn, menya 6 million na mede maa no sɛ yɛabɔ ka. Ɛna mso yo, wɔfa adwuma no mebaa mu nkyɛe, nti no na sɛ sɔgye ma bɔ ka a ɛha me. Two, yɛbɛduu fie no, wo so watɔ fuel filling station, filling station a wotɔ fuel Kwame Antwi hɔ filling station ɛne Blɛman asɔredan na ɔtɔ fuel. Menkae baabi a ɔtɔ fuel biara biom. Ɔtɔ sɛnsɛn? Oh, hɔ na ɔtɔɔ ne deɛ, mahu sika dodoɔ ɔtɔɔ ba. Yɛbɛpɔn no deɛ, ɔgye sika firi mu, ɔgye sika firi mu, ɔtɔ fuel gum, fuel no kora sɛn ɔkaa nim. Ɔgye sɛn ne firi hɔ? Ɔgye 100 cedis ɛtɔ gu kaa nim, six six 600 no ɔgye ha na ɔgye yɛ yi. Ɔka yɛm so wɔtɔ filling station, wɔtɔ fuel na bɛtɛ wɔn nkae filling station koraa ɛka ho. Ɛtɔ so mmiɛnsa a wɔtɔ fuel, yɛpere so da naa ne mmerɛ naa pere so aa obi ɔnkae baabi a ɔtɔ fuel. Mi nso mi nkae baabi a ɔtɔ fuel, baabi a ɔkae, baabi a mi mi kae ɔtɔ fuel ne bɛ Kwame Antwi wɔ ne Bɛlɛman asɔre dan ho na ɔtɔ fuel no. Mi nkae baabi a ɔtɔ fuel biara bi mu. First day a yɛkɔ, baabi a ɔtɔ fuel bie no a mi mi nkae. Second day, baabi a ɔtɔ fuel, baabi mmienu efiri hɔ mi ne ne pere so. Ade kyen yɛn na mi hyɛ da Friday na mi sɛ Saturday mi sɛ mi nkɔ deɛ papa yi yie ahwɛ akɔ fa asɛm aba kyerɛ sɛ mi pɛ baabi tena, ti mpɛ baabi tena yi ɛna nyame anum kɔ yɛ. Saa tam apɛ baabi tena de na ne nini asɛm. Na mi ne nini asɛm. Eti ka wotena baabi a ka ho so. Mi ho so. Nti mi mi da no, ɛna ɔno obi kɔ yɛ adwuma to, ɔno obi kɔ yɛ adwuma ba, nti na mi te store n'anim to ne nipa no kɔ yɛ adwuma. Ɔsan ne nipa san pere so anadwo no, anadwo naa sɛ nipa no awia n'adeɛ. Wɔne ne pere so sɛ sɛn? Sɛ nipa no awia, abɛwia na afa ne kaa mu nneɛma. Wɔmfa Jack nkosi nkosi ne fie ma na. Mate no ɔne ne kɔ adwuma no. Wafa ne Jack, wafa ne biribi. Ti mi tete ayɛ sɛ maa nkɔ ne nti ayɛ sɛ ne ho ayɛ sɛ. Ne ho yɛ wɔ he. Wɔn mpɛ m'anum kasa koraa ti. Ti wɔanhwɛ m'anim. Nti no, edu Monday ɛbɔ bɛɛ 8 to 9:30. Nfa n sɛ na mi pie firi dɛm na mi nyɛ ma yɛ sɛ mi yɛ deɛ ɔyɛ no mɛ nkɔ biem. Na ɔfɛ ohun mi na ɔsɛ nna dɛ na wama yɛ ankɔ. Na mi sɛ o ɔfa deɛ dan no deɛ ɔkasakasa ne yɛ kasakasa ya. Ɛno nti na na mempɛ sɛ ɔno sɛ o mmarima no sɛ wode nya ayi biara ne wode nya asɛ ayi wei asɛm bɛnya me na matɔ mfuo na mesɛ mehu baabi a metɔ mfuo no a wode nya asɛm biara nti yɛntwa so ne yɛnkɔ na ɔfa yɛtwaa so ne yɛkɔe yɛkɔ yɛ adwuma. Enti sɛsɛ ano ɛɛ wo ne ne kɔɔ yɛ abufuo ban ɛna woyɛ w'adwene sɛ wonkɔ biem ɛna afei mmarima mmienu mo akasa na afei wokɔto adwuma no so mo akɔyɛ adwuma no sɛsɛ deɛ na de abufuo pɔten aba a ɛnɛ yɛde abufuo baeɛ a anɔpa no me ne wo kasa a yɛsɛ yɛntwa so na yɛnkɔ no na nwummerɛ Monday no ɛne ɛbaeɛ na yɛrekɔ no yɛdu some roundabout wo so wɔtɔ yɛkɔ no a yɛbɔ bɛɛ nan a yɛkɔ no so wɔtɔ fuel 2 million agum wotɔ no sɛ Nyame nso na menyina hɔ sɛ yɛ nokorɛ sɛ nyɛ nokorɛ. Ɔgye sika wɔ hɔ? Daabi, sɛ yɛkɔ afei ne yɛkɔ ti no na Nyame nko menim sɛ ɔtɔ fuel ti yɛ load kɔ Afrancho yɛba ne saa load ba yɛdu some roundabout na fuel ne sa firi koraa wom. 2 million no? Ah, ne nipa tim ne san koraa wom ɛna mo sika ne kuta mmea noa bi di mirika kɔtɔ bi wɔ some filling station wɔ hɔ na 600 ebegum. Yɛdu new road na ɔsan gye 100 cedi na ɔtɔ tɔ bi gum ti yɛ yɛyɛ adwuma na yɛakɔ no emu nyɛ yɛba koraa yɛbi wɔ kɔ nipa tere pɛ ne aka ne yɛde kɔ Afrancho ebi wɔ yɛ yɛba na nipa nhyɛ n'anim ne yɛde maa kuro bi kura yɛba ba ma pa yɛ awia ne aba yɛ yɛbɛnya bi akusu keeti a ne yɛde nam sɛ emu nyɛ me kura mu ka kyerɛ sɛ ɔfa na emu nyɛ ɛna mpa si nya bi kura tika no ɔka sɛ o adwuma no nyɛ da bi ana ebɛyɛ yi ama mo na ɔno no kora yɛkeka ho ne adwuma no yɛtɔrɔ bi ebɛkɔ yi ama tɔrɔ bi nkɔ yi na ne discuss ho te edu anwummerɛ na asan agye 600 na akɔyɛ 2.2 na wagye 2.2 ɛna yɛpɔn yɛ na mema wo sika pa pipa no 2.8 coins nso 20 ti mede 22.2 no bɛka ho a na ayɛ 5.2. Wɔntwa sɛsi so ama wo? Mbakyɛ daabi, mede sika no maa no a ɔsi sika no sua na watɔ fuel 4 million na mema ma no 2.8 sika no mede coins no deɛ wankyɛke anka ho sika no mede maa no deɛ sua na wabɔ ka na wanya no fuel sika na ɔne me kasakasa na me so wɔfa memfa wo sika wopɛ atoto mbɔtom gye me phone mede me phone am kɔsi charge kyɛke me phone so mekaa bi a wonte ase wodi agorɔ bɛbɔ masum na ɔne me perepere so na maa mi bɛbu sɛ na adɛn ɛna wokyerɛkyerɛ mu kyerɛ mɛ makuro Methodist asɔredan no ho wokyerɛkyerɛ mu akyerɛ na me ɛna wokyerɛkyerɛ mu a me kura na maa bi bu na me kyerɛkyerɛ na me nso me kyerɛkyerɛ mu ɛna me gyina me kaa sɛ a yɛtu mi fo na tie ne ma ntie na yɛ kaa sɛ yɛtu mi fo kura ne ma ntie a sɛ me me nka me me mu obi adi sɛ maka obi asɛ sɛ obi aka ho asɛm akyerɛ me wonim afotuo a obi de tuu me nti a na sɛ bi a mpaboa adwuma no a yɛtu mi sɛ mentene me ho nyɛ na mantene me ho anyɛ ɛna ma a mede asoɔden kɔ ɛkɔdii mo akyi ɛkɔdii w'akyi a aba saa nti no mma nka nya ɛfiri n'ano a deɛ ɔkaa sɛ ɔtuufoɔ a ɔkaa saa asɛm no kyerɛ antoɔ nya ma nku no ɔmfa ne mma n'ase. Ei. Wɔmfa ne mma n'ase. Wabɔ dua wɔ hɔ. Ɛno n'akyi wɔne me kasakasa ho a mi nsa bɛgyina kaa n'anim na wɔmfa kaa no mmɔ me wɔne me pere so wɔ anim wɔ kaa Methodist asɔredan no atiefoɔ a etie wɔ Makuro Methodist asɔredan wɔn a wɔn tie no wɔn nim deɛ kɔ deɛ si yɛ nyinaa asɛm a mi kan. Na wɔde korɔ no to wo so? Sɛ wɔn wɔsi ma fa ne sika ɔkasakasa hɔ nom. Na yɛn sɛ wofa ne sika? Mi nso mi nfa ne sika ɛnoa ne sika mi yi tɔ nsuo ɛne deɛ mi de tɔ aduane di yɛ. Na ɛkɔba ne sɛ mu yi bi atɔ nsuo ne aduane na yɛ abɔ drɔba no amaneɛ? Dade no koraa yɛkɔɔ yɛ na yɛba yɛ ba mene sɛ ɛnde ma ma ɛnde mi mi ɛsɛ mi kɔmu de mi yi bi atɔ aduane di a sɛde ma mi mi mɔ na amaneɛ sɛde but ɛdɛn ohun sɛ ɛdɛn a mɛdidi ɛnde adwuma ɛ mate mɛlɛm sɛ ɛdɛn a kɔmu de wabɛtɔ aduane di masa bi wɔ ha. Matefoɔ mo wɔ mo mmara wɔ hɔ? Daabi, masa bi wɔ hɔ a. Ose matefoɔ mmara. Mesi ɛwɔ adwuma ne mmara nyɛ sɛ menka sɛ matefoɔ mmara. Master bi wɔ hɔ a obetumi aka sɛ moyɛ adwuma du baabi anɔpa wobɛgye yɛn nyinaa yɛnkɔpɛ biribi nni. Obi wɔ nso so a obetumi ayi n'ani. Ɛna mate adwuma no ebi wɔ koraa adwuma no mu ɛdɛ koraa wonya time koraa na wadidi. Ebi wɔ just bɔ fruit na sɛ drink bi koraa na sɛ cocoa tea bi na. Papa Charles wabɔ odua? Wabɔ me dua. Adɛn nti na ɔbɔ odua? Deɛ ɔbɔ me dua ne sɛ ɛno no akyi na ɔbɔ sɛ ɔbɔ sɛ deɛ ɔka asɛm no kyerɛ ma ntɔ nya ma nku no ansa na ɔkɔɔ fie hɔ ɔkɔɔ store n'anim hɔ asa akɔgyina hɔ kasa sɛ deɛ ɔka saa asɛm no kyerɛ aberanteɛ no sɛ menyɛ seesei ne sei no antoa nya ma nku no fa ne ma n'ase ɛna mimi kɔduu hɔ ɛna mete sɛ ɔkasa na me sɛ ɔfa adeɛ a wɔyɛ no m'ani nye ho ti Nyame nso kura wɔn me kasa tia no wɔn me kasa kasa me. O kan sɛ na kyerɛ no. Meka yɛn sɛ ɔkɔyɛ kɔhwini. Ɔma me na mekasa kete tia no paa. Ɔkasa, ɔno nso kasa tia no, nso mekasa meka m'adwene kyerɛ no. Na papa yi, woka kyerɛ no sɛ ɔyɛ kohwini, wayɛ akohwi akyerɛ akyerɛ wo Ɔfa, pɛn? deɛ ɔ, nneyɛɛ no a wɔreyɛ no, ɛnyɛ me nko ara na ɔde adi me. Nneyɛɛ a wɔreyɛ no, duabɔ koraa yɛnni nsuo. Deɛ wɔreyɛ no, m'akurofoɔ a ɛtie me, ɛyɛ m'adansefoɔ. Deɛ na ayɛ yɛ a papa yi bɔ wo dua? Enti no, me ne nea ɔne me pere so saa pere so. Wotie? Deɛn na wayɛ a papa yi wobɔɔ dua? Wɔse me ma kɔka sɛ eh, mese fuel no a wɔka ho asɛm sɛ fuel no a wɔtɔ no na wɔkaa sɛ wɔhu filling station no ɛna mese saa asɛm no wɔkae no ɛnɛ nyɛ nokorɛ asɛm a deɛ woyɛ nti ma mehu sɛ asɛm a wɔkae no a wɔsɛ filling station atɔ fuel a wonkae baabi a wotɔ fuel ɛna mehu sɛ wonka nokorɛ ɛna wɔse sɛ menka nokorɛ deɛ a ɛna wɔsan de bɔɔ me dua. Ɔkaa sɛn? Sɛ nsuo no de wɔfirafira bebree na asɛ abufuo mu nti ma ntie. Ɛdeɛ he na wokae? Ɔbobɔ antoa nyɛ ma deɛ ɔbobɔe ɔkae ne nsuo firɛ bebree wɔfirafira nsuo bebree. Na nsuo antoa nko ara na wokae? Mete Wonkae yɛ, mete biribiara? nsuo no deɛ mante nsuo no bebree. Ayɛ sɛ na abufuo na meka sɛ nti ayɛ sɛ me nso ma adwene ankɔ so antie. Atiefoɔ a ɛwɔ maa kuro wɔn te, wɔn twa yɛ wɔn te asɛm nyinaa. Wɔn wɔn bɛti wɔn wɔn yɛ m'adansefoɔ. Asɛm esi yie. Enti seesei a yɛne wo redi nkɔmmɔ yi, deɛ bɛn na asi a ɛma wobaa ha yi? Deɛ asie ne sɛ, sister no a wɔde ne din baa mu no a wɔbɔɔ ne wɔbɔɔ dua no, tu, ɔne sister no anya akasakasa. Enti ne ho ahinti na Wɔde bɔɔ dua no. Na kyerɛ sɛ wo wamfa korɔ no anto wo so. Saa, sister no ɔne no wɔ asɛm. Me ne sɛ, wo no mate asɛm Wɔse na. sika na mede maa no no sua nti ɛno no ɛno deɛ sɛ me makɔka sɛ yɛ tu me fo na mantie no nti na ɔbɔɔ dua no. Nti wo susu sɛ dua ɔbɔ wo ɛbɛnya wo anaa? Me nsusu sɛ ɛnya me but sɛ dua no a wabɔ no sister no nso ka kyerɛ me sɛ papa mentumi ne no nyɛ adwuma ɛfiri sɛ mate foɔ ɔno ma yɛ adwuma mate foɔ boro bɛyɛ nan wɔn ka kyerɛ sɛ m'ani nyɛ m'ani nyɛ nti no sista no ka kyerɛ sɛ ɛne obi ka kyerɛ sɛ m'ani nyɛ nti no adwuma mi ntumi nyɛ. Sese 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 Isaac yei ah. sese wusu ho anaasɛ sista na wusu no. Mi deɛ aduabɔ no mempɛ sɛ asɛm bi bɛsi akyire ne yɛde me din bɛbata ho ɛno nti na mepɛ sɛ wo deɛ tenten ne tiatia wo deɛ wɔnane dua no ɛno nti na mede ba akyi mede bɛgya mo mpanyinfoɔ sɛ wɔnane dua no. Okay. Na kyerɛ sɛ sɛsɛ a no papa deɛ woamfa ne sika. Mamfa ne sika. Deɛ meyi tɔ aduane na mede tɔ nsuo. Okay. Wotwi kaa mfeɛ sɛn ni? Mm, mewɔ 57 years. Mm. Na fisi a wɔmɛduru sei no adwuma no na meyɛ. Nti. Kaa no na wotwi a? Kaa no metwi. Wo ne mɛtifoɔ ahodoɔ sɛn na ayɛ adwuma? Sɛ adwumayɛ akyɛ nti mɛtifo de mene. Ka wobɛ anim ma me aka bɛboa me. Adwumayɛ akyɛ nti mene mɛtifo bebree na ayɛ adwuma. Mm. Nti sɛ ɔyɛ adwuma no na sɛ ohunu adwuma no a na ma ɔgye bi ama no anaasɛ akɔpɛde deɛ na ɔtwe. Eh, Mr. Charles, eh, eduru baabi apɔsengyafoɔ no ɔmo furu si na ɔmo sane na mɛtifoɔ no fa bi gu mu a, ekwa bi so no wobɛtumi ahu sika dodoɔ a ɛsɛ anwummerɛ wotumi nya. Mpakyɛ menim. Wonhu. Ɛbɛdi mate no no. Mepakyɛ asɛm no wawa no bebrebe. Mm. Wawala asɛm bebrebe. Mm. Me ne wɔkɔ dwuma mmienu pɛ. Mm. Na wokaeɛ no na mepɛ sɛ me ne wɔkɔ. Meyɛ nipa a Awurade yi nsɛm kyerɛ me paa. Nti wokaeɛ kyerɛe ansa na me obi koraa de n'ano tum sister bi de n'ano tum ma ma mefa wo. Na mede mefa wo no wo me mahu wo startee sɛ wo startee sɛ woka nsɛm wo startee sɛ woka nsɛm nti nsɛm na wo startee sɛ woka nsɛm no ɛna sɛ memfa adwuma mu asɛm nkɔ fie ade baako mesrɛ wo baako no ɛmfa adwuma mu asɛm nkɔ fie because ɛyɛ menu mmienu na ɛyɛ adwuma nti sɛ meyɛ biribi na sɛ wonte ase a ma menu mmienu yɛn sɔvo baabi a wote no mempɛ sɛ m'asɛm bɛkɔ hɔ ansa na mede wo yɛ adwuma na ada mo ase ne nyinaa sate yɛ a yɛyɛ adwuma na yɛsate yɛ a yɛyɛ adwuma no yɛkɔɔ first day kan gyegyee me nti mantumi anyɛ adwuma nti yɛntumi anyɛ adwuma no mema wo 300000 mema anya bi mema no ɛɛ 30 series mema wo ade na wɔnka wo wokasa wo nso mekasa bi nti ɛna mede ɛɛ 300 ɛde ma wo nti mede ma wo no ɛna mo se tɛn bɛ na ɛbɛkɔ wɔn sɛ ankɔ yie manya six manya me diesel ankɔ yie nti adeɛ kyee adeɛ kyee yɛ no a meme no ɛɛ me ne wo ka sɛ kabrantam no me nam sɔre yɛ horo kaa ne yɛ biribiara wieɛ woama nti ne second day ɛna mekɔ no mehyia wo. Ɛna sɛ na na asɛ me na wo sɛ mebɔ ofie ade soso no wonim deɛ ɔsɛ ɔyɛ deɛ a because me ne ɔka adwuma no wie a ɔbɛ second day nti ɛde kye no mimi san ma ofie nti ade na wama ɔsɛ nnura kasa kasa ɔmo sɛ ɛno yɛ kasa wɔkɔ adwuma na sɛ ankɔ yi a na mekɔtɔ sɛ gya kasa na wokasa no kaa mu no na hwɛ so kyɛke sika no na ebi a ɛno na fa wɔn so a amoa ho sika no mu nti kyɛke ma wɔn nkɔ adwuma no a wɔyɛ no wɔyɛ kasa anaasɛ mfa adwuma mu asɛm nkɔ fie a wɔnyɛ kasa biara yɛsi hwan hwan nso ɔno bɛyɛ adwuma ɛɛ ɛnam sɛ saa ɔkyerɛ n'akyiwadeɛ ɛne nyinaa yɛkɔ nti yɛ ɛɛ Friday no yɛkɔɔyɛ nti yɛreba no ɛna meduru sister bi ɔyɛ store hɔ fɛn santoa ɛna me se baabi a wokɔtena no mepɛ sɛ masɛ mekɔ hɔ nti mepɛ sɛ yɛ kyɛk sika no na yɛnwie yɛsi yɛ anaa wokɔ ofie nso mekɔ mfie na yɛnwie ɛna wo start yɛ sika wɔ bɛ na mpɛ sɛ ɔbɛkɔ hɔ sɛ ɛno deɛ kɛkɛ oh. adwuma no sɛ ɔn sɛ anim hɔ no a yɛpake kaa no anim hɔ so na nipa nyinaa gu nyɛ hɔ na ɛkɔ kyɛk sika nti yɛn kyɛk sika no no yɛduru baabi a obiara kɔ a na masiw na mesɛ mekɔ mekɔ kɔfa keka no nti yɛduru hɔ naa wokɔma me sika a ɔno nso 2.9 berɛ bi a ɔwusu eh, sprinter wɔn nso gyina hɔ na mesɛ bra gye sika no kan ma me ɔkan sika no a 2.7 ɛna sɛ ah yɛatɔ de sɛ 4.2 adɛn nti na wɔsɛ yɛnya wɔn sɛ meka sɛ menka sɛ wɔwia kasa no a wokasa wɔ kaa mu ne nkɔmmɔdie no wohwɛ so nyɛ adwuma no bɔs meka nyame yɛ nyinaa ɔde adwuma no kɔyɛ nkɔmmɔdie nkɔmmɔdie kaa mu kyɛ sɛ nano dede obiara nsɛm mu ɛnam sɛ mate ne nni nkɔmmɔ saa wosɛ adwuma no koraa no woha da nnim adwuma saa nti hwɛ obi a woyɛ mpɔpɔ adwuma na wo ho akyerɛ wɔ na wobɛdi mate na wodi nkɔmmɔ nti ɛma sisa no kaa mu ɔmu ne ɔko nti me manka sɛ wɔfa sika no bi manka bi da but nkɔmmɔdie no nam se ama adwuma no sɛ ankɔ yi a ɛfiri ɛhɔ meka wie wie na megye sika sɛ sɛ oyi ti tɛ kwan ne ho na oh, ɛnyɛ saa nyɛ saa koraa kyɛ sɛ mewɔ anim hɔ a mete sɛ amanfoɔ no ne ku sika ho anso ɛna aboro so no mu dama no nti memanka nkyɛ ne sɛ sika no wɔfo sika no na nkɔmmɔdie no dɔɔso ɛno na ma meka wei no na deɛn na ɛkɔfa aduabɔ no baeɛ asɛm bɛka ne sɛ asɛm a wei no bɛka ne sɛ an yɛkan na sɛ yɛka deɛ yɛka sɛ mene gu me ho anaasɛ meyɛ korɔmfoɔ anaasɛ meyɛ deɛ asɛm nyinaa no ah, hɔ ne ha woɔ no hɔ ne ha no nti hɔ na meme si firi kaa mu no ɛnam sɛ mene aberanteɛ yi kɔ adwuma no obi ka kyerɛ ne sɛ sesesese saa nsɛm no mpɛkorɔ kaeɛ no me mete sɛn sɛ ɔmpɛ masɛm koraa no a adɛn na nti deɛ bɔ no yɛyɛ nyinaa no ɛyɛ mpɛkorɔ no ɔde ka de saa asɛm no ɛto ne tirim no wɔn akɔfa asɛm wɔ nyinaa tenten wɔ nyinaa bae sɛ yɛ kan sɛ yɛ kan no na wosusu sɛ deɛ na woso ayɛ wo ntɛm hɔ dabi o wɔsi wɔsi sista bi kan na sista no nso ɔkan no mesu susu sɛ nipa som asi a meso no ho da yɛn mprɛnsa ɛna kɔ sɛ sista ɛne ne mpɛ soso mekɛ sɛ sista maso da yɛ na maso da yɛ no wɔdi matam sɛ mesi no woteɛ no wɔani wo ni ɛdeɛ na mayɛ wɔ no so daeɛ deɛ bɛkyɛ ase ne mfa nyɛ asɛm daeɛ no a mesoeɛ no ɛna sɛ mete studio no mu mede matade fi te studio no mu ase sɛ medi sɛ medi daeɛ no akyi a nnipa no no a ɔsoro ɔkɔtena anim hɔ ansa na ɔkɔda no kɛmamfa no na ntu anamo pani na ɛdɛ na abɔ odua wei na ɛbɔ odua aberanteɛ yi aberanteɛ yi sateyɛ Me me kaa sɛ nipa ko no a ɔka asɛm no kyerɛ no no mede antoɔ nyɛ maa ne apɛɛpɛ wɔn mu nku no. Wo na aka asɛm. Me kasa sɛ nipa ko no nye wɔn mbɔ ndua ne sika ho na mbɔ dua but me me di nsɛn na ɔsɛɛ me no. Sɛ yɛ kan yɛ no. Sɛ yɛ kan no ne nso nye me nso me nim baabi efirɛ saa nipa ko no so no ho daeɛ no sɛ wote sɛ ɔɔka no ɔbɔ ne din. sɛ mimi ne nipa ko no nyɛ fan. Nti wobɔ dua ne sɛ. Mebɔ dua sɛ nipa ko no ɔka kyerɛ no sɛ me. Sɛ yɛ kan yɛ no. Sɛ yɛ kan no wɔn na ko fa mede mata de fi ti. Pɛni wobɔ dua ne sɛ pɛ sɛ ehu dua no. Nipa ko no ɔka ka kyerɛ no sɛ. Sei na meteɛ sɛdeɛ meteɛ na ansa na mekɔ adwuma no, wɔgu me ho fi akyerɛ aberanteɛ no. Saa adwene no na ɛda aberanteɛ tirim ana deɛ ɛsiiɛ no ɛsiiɛ. Wɔn nso bɔɔ dua sɛ bɔ no bɔɔ dua sɛ me wɔde me ma me kaa no ɛkoto me kaa no ho. Wɔyɛ first one, second one wɔsan bɔɔ kaa no mu kɛtɛ sɛ so wɔbɔ kaa no mu bi ma wɔbɛhu deɛ ɛmpɛ. Wɔkoto kaa no nso kaa sɛ. Wɔsi sɛ kaa no ankumi a sɛ kaa no ankumi a me ɔno ɔntra kaa mu da. Ɛna meka kyerɛ no sɛ yɛbɛhwɛ dubu wu. Ɔno sɛ sɛ wowo kaa no sɛ meme kaa no ankumi a ɔntra kaa mu. Sista bi wɔ hɔ wɔyɛ me danseni. Wɔfrɛ nsuo bi anaa? Wɔ so wɔde me ma kaa no ɔkoto kaa no ho asɛm ɔkaa ɔkoto kaa no ho kaa deɛ. Wo wante. Me mante asɛm ɔkaa ɛno na mesɛ meka kyerɛ no sɛ ɛno na meka kyerɛ no sɛ nipa koro no ɔno nso me deɛ me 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 ni asɛm bible si ebesi but deɛ nam so obesi no wɔnwie nti nipa koro no ɔka kyerɛ wo sɛ me ne wo kɔ na me ne wo nya nkɔɛ na ɔka saa kyerɛ wo no wɔn maa deɛ esi no esi yɛ. Sɛ yɛ kan no. Sɛ yɛ kan no. Okay. Pani yɛbɛda ase na yɛne Togbe ahaban kɛkɛ. Nti wodi matam mekwaseɛ megye mi oh. ɛɛ dwamanfoɔ adiramanfoɔ yere meme yɛ korɔmfoɔ kaa ne kuta me no. Hwan na kaa sa? Aberanteɛ yi. Aberanteɛ yi. Meme yɛ korɔmfoɔ. Oh. Ɛna sɛ kaa no kuta me no sɛ meyɛ korɔmfoɔ na mekɔ wia yɛ a metumi fa nam ɛkwan so fa nyɛ adwuma. Kaa no yɛ waa wo dea. Kaa no metɔ meyɛ ne matɔn. Twɛn me ma me ni nkɔmmɔ mmra sisi awa. Ɛɛ Charles ɛba yɛ no oyu asi wansa asi. Yɛhu deɛ ɔwe aberewa nkruma. Na kyerɛ sɛ eh, Mister Charles, wankasa deɛ, sɛ wo sɛ wode korɔ no to aberanteɛ so, woammɔ ne dua. Panin, bɛtena ase, bɛtena ase. Yɛ no busa dɔbɔ ni biara mo na bɔtɔ diesel 4.2 no. Yɛate wase. Ɔso tumi nya bɛsɛ 8 million. Meda ase. 9 million. Eh, panin, deɛ na wobutu kaa no ho asɛm bɛn na wokaeɛ? Adaa bae waka w'asɛm dɔkɔdɔkɔ sɛ woammɔ dua nso wo se papa yi w'asama na maka a ɛyɛ ampa sɛ ɔkaa saa? Papa manka sɛ mese dua no ɔbɔɔyɛ no mentumi mmɔ no bi mede Nyame nso tua ne ka. Woanka sɛ w'asama na maka a? Me mpakyɛ manka ne saa. Woanka sɛ w'asama papa yi ama ka a? Mpakyɛ wo bie ma atiefoɔ a wɔn wɔ ma akura abɔntene so ɛmfrɛ bɛdi adanseɛ asɛm a meka yi sɛ wɔse meboa a wɔmfrɛ. Ɔkotoo fam ɛkasa. Mese me me brɛ so aba. Me me brɛ so aba adwuma na ma yɛ na ma. Ana na me wo kasa me nkasa bi. Masa papa yi na no den na no. Ɛɛ mepɛ sɛ mehu wo deɛ wagye atum sɛ wabɔ dua. O me de nipa ko na papa nso ɔnye ntum wɔbutu kaa no ho no wante ka sɛ ɔkaeɛ but owie deɛ na ɔkaeɛ. Nti owie na sɛ wɔkɛkyɛ me sɛ wɔsɛma mma kaa no. Akwa bi so yɛ dua. Ɛna wɔsɛ wie na wɔsɛ de nsa bɔ kaa no mu nti wɔsɛ akɔbɔ biem ɛna mekɛkyɛ sɛ sɛ wɔnim na wɔde nsa bɔ kaa no mu a ɛne deɛ bɛsi bia bɛsi mede ma bɛhyɛ me nsɛm ma deɛ bɛsi bɛsi ɛne wɔn ɛne so wɔsuo yɛ a wɔntumi fa nsa bɔ kaa sista Rita ɛwɔ hɔ. Sɛsɛ ɔno n'asɛm a ɔkae ne sɛ ɔsama ama kaa sɛ kaa no anku a ɔntena kaa mu bio. Ɔntena kaa mu bio. Okay.